friend haban bi ne gumeni na mbekire na ye utumi de achi abayifo ubetimi de achi abayifo no abra abayifo ase uchia na kra wanye so abaginsam abagi winsam na the month of March na March no so ye new year still abosom na half enti to boas na jebere na mema hompo men se wadaje nka se sunsum no den kra na papa ekire odifo kwese ntumi tena se na sunsum atena se na mama mfa nchi akase mama na nakua manan infantini ababa obo aberwa babo ababa so na oda so adi premai amena na mankasi mipom mipomfo nyina mechia mo modifo kase mena matena si na meka se ho na menyine yewu enti ho so na mena na aberwa ewo ono sunsum metena dwaso etini e frame apetampe medin abaka medin hu no dinfo akwase ntwene tin ba kwasha da kama me ye pie eye apetampe me nsuro hwe na me beken so menimnie sunsum no atwa meteso menim ni ameteso memfa ho ne ne awo beka memfa no hu abaye won so kam ho asem so emma usika oda so atene awote me say medin ya apetampe meteme nana akia manan adwaso lorofo share video no fatag you be na fatag you be so di for consentry atnase the mayor the spiritual controller the spiritual power me na me kasunsum nsama obi ntimi nsiseme na obi mu kwasea abefo nyina hia omhu eto na woni adan age tie to boase na nya abotre hu se ampa odi for consentry me eni nipa metnasia apetampe memfa hwe nya hwe nemu na me ye ne se mema etiefo na adofo hu se tumi eden ewo ho sunsum tumi eden ewo ho na sunsum tumi so ye adwuma de a na me na nakua manan ne maame aye friend aye apunkoa ono no de sa tumi agya si emfa mame na memfa nye sunsum tumi memfa anyini pemfi osefo nsem na ewudifo nsem bepacho udifo kwasentwi metnasia hey na amframa bi bona abefo de omuti hihye baabi ne ameka ne se wo si na hwan kura na eye me na hwan na ese me mepacho unim otamfo a me be kere otamfo tebere na to boas na hwe udifo akwasentwi mepacho wonsaka me video na afa bi tag obi no obi mfo obi tag obi to boas mempre wo ho udifo akwasentwi metnasia na birichie ne esroche ebo abefo no mu ba bi mfo muti hye mepacho abefo so kra no omu hia sese ne omne yetena Jibre ha ho na me kan se so beti ase a age se wo ben odifo kwasi antwi na wahu ni ame de ba wahu ni ame be che na wahu ni ame wo eno so kire se odifo kwasi antwi ne nipa ntem ase no eno ena me ye enti sabri mem pre wo ho enkoye wo ho bone se akwasi antwi nie odifo kwasi antwi ena sunsum adwaso enso na me de aba no ne ame kan se Ghana man menka me mensangu me bodie mekoso akire sunsum nyama na mekoso kansama kase na mekoso amanyama ehinta na mekoso amanyama wonte ase na hu bi da eti me pacho share video no mayeni nkomo wate share ne sisi ayeni nkomo me pesa wo share video no yedi nkomo wan share ya mentimi ni nkomo no hwemani wa haban bi guwa wan share kura me kokoma share bre kura mentimi mabiem me pesa wo share na do comment ba me say Oya be fo abara me bete oto be hwe program no me bete oto me bete oto wonso wa wani gi won se obeti sunsum samsam kwantana nso abisa ni nature man me trasia obi nko obi ma sabri to bo ase ma me nko enkoji commercial break na wo mo abo ma chi dom na University Foundation ma me chiem papa odi fo amaya Church of Pentecost na ma me chiem na nakwa ma na me kitane pumam ena me tina dwaso me mfa ne awo obeka ho Sami mabo aberwadi ne hu se aberwas ni tunsum ne pabo nyina kata me so me na kwa ma na se mo nwumi aka mebo na mato nwum na wu yi su de meto abadin akopin so be fi asase so sunsum no wo de adom me wan fa hwe hinta me ma ye commercial break ne yema ne commercial break ban so a hey mframa bi bebo jebre emfa wo data nkohwe to kase na be ma wa yare emfa wo data enkohwe no fu kase ebe ma wa yare so wo hwehwehwe no ba no wantimi anya na ene na nkeka amfa na nkotumpema eye nkwase asem me se den eye nkwase asem engineer me kan se mediane odifo akwase antwi
sunsum nature man jebre me enkomra ye kwa basisi ya yakoya yabana matnasi odifa kwase antwini no agye so sunsum adwaso ni o sanetie sunsum adwaso de trasia na me ka tse me na kwa manan ni tumi ni sunsum ni ba mo ne mpabo nyina katam so abrewa wanya 114 webi ni ho seme nipo seme pagya onyame afame na naso ade ye pagya me nyame ka ne se upo umpo me se me abrewa ofi uni pani ofi ya due aye chempenfo ababu ombu wo me se uni pani ofi ya den due ni amane hunu ni ame kan se odifo akwase ntwi me onyame sunsum hwemani mai yeni se we your friend obinani atata haban we hu we na apemfo yare enyem a na wan yam na yese nkuruma totoro de asa yesa akwada ne tam so oba se ne obi ntimi nsi ne kwan se ne enko ha obi se ne bibia ba yeboko no wa fa ne ho afa ne ba enini so na obi wese we kura papa de be den me be kyerɛkyerɛ wo wonnim ntimi me be kyerɛkyerɛ wo ma wo kwa me kyerɛkyerɛ wo odifo segya ne so sa sunsum ne fam saa na me hu ba bi amenenam saa na sunsum ne tie sunsum ne yɛ adwuma na sunsum ne yɛ adwuma saa ma wo kwa ma me kyerɛkyerɛ wate se wa ma wo kwa na me kyerɛkyerɛ kura uhu na watimi ayo saa bro odifo kwase ntwi ma me mo apiafo yeso odifo transia na nsɛm aba odifo transia na nyama ebesisi odifo transia na kwenvasi su ni dia na adoye maame ono ano no sabri me ana me ka mi suro hwe apetampe me se meteme na na akua maanan adwaso jebre na to boase emfa wo data enkohwe to kese eto ne die wo ye wadwe so obehwa obeyare ade a wo hwe wo nya ni die ha wo hu nkohwe ha wo nkohwe to kese bia problem ni se wo kohwe to kese na wo benya problem we nya problem a wo be boka obezo hwe to kese wo social media kohwe wo yere nufu kohwe wo yere ton wo be ye okay sabre yi ahabanso eguru ha yi we ne frɛ na akokɔ dame no akokɔ dame aya na ye maame no mo edibi esom na hababa kure ye menya ma won so pena ba no nsuo ni ntoto saa no hababa bibirahye hababa kure mebeka ho asem da ye frɛ na asase ne abo na wo gina so twa picture na wo firi so san twa ho a obesanye nipa no ene ye frɛ asase ne abo na mayen kono baako habai semyensan nyina wa ha obi wo se bai 40 mabusuam ya tete me nyama enkoyi ene eba mabrabom mi so sikamu a na agiegu mi so bibie mu a na agiegu me kasa ni pantie me ton a na maboka odofo for our comment bra bring your comment and let's transmit the power of God, the nature. Me say, bring your comment and let's transform the nature and the power of God. Obisi, odifo, matonwa de, mabobra, makasa sa empeja. Ene draba for musumu die wom, mubatemenka. Obisi, odifo, mabobra makasa mayanya mabebre anso sika pa edi sika ebi nyina mesam to bo asempre ade a wo hia pene se baifo na wo fie no ma wo ha adwen no me pache kope obrani atuata na kope akokɔ dame na pe asase ne abo me nsa we utie mi afa wo kwa busuafie no aya no bi wo se bi kwa busuafie mi suro ye bekumi hwan ne bekun hwan ne bekun abaifo me se mo mra me bete moto
tire ma shas no ma shas ya me beti moto man timoto a muntimi na me ma shas tete moto yin so de mo kosoro ba fam ma so ba ehye arafo mediane prophet Erika kwesi antwi unya mensa sa asasene abo ene ade akokoda mi ene obrani atuata e ba cho kabom chechire wo kojen fashe botom abusen fi ora anko no wo ye ba fo no behu utia na abehye ni seja obete ajaish mesi wa ohwe mo wa kwaye wo de put practical obrani atuata we en akokoda mi en asasene abo sasasene abo ni ma me kire ma be kire wo hada e wo fam pompo ba okura yetimitimi ni ayam trokan senkuruma na de awe afra na de atanso na pompo na pai ene efre no asasene abo orofo no kita wo money otifir mo ha adwen no menyini se wo hia no kura obeje tension is for hoda awira wo ni se wa bank na be bobra wa be so apia water waton bidie waton kate awe asuo akurikuri nyina waton bi na okọ no abobo seska no okọ so donti menu aba bia otifio ma menche 2 city obi se scoreji na anadwe na no de kwa ba ifo camp hawo usika no ntumi nche no wo so pe 2 city pe 2 city ne sika 10 pesos toso pe obrani atuata haban no na pe akokọ mesa no akokọ dame no na fasase ne abo kan sini wom sini po hwena faska no hwena busuafo di nyina gusu na sini po nipa wo jiska wo hodo ye twro ni di se o simasi amaniska o benti amaniska so de me sika ko ba bi dia ahonchi no pem de ndan nko so maame ansa na nipa benye sika twere na di no abere agise we sane sa apo na usi ye no me ene pem so di fa ko tiempi ana for from me ya se me na na ma me de se from apetampe me suro ni America abefo hia ye bo medin na bufu aba se akwabone no me pa cho jebre na to bo asese ubeti odi fa kwasi atwi ni America ne se we ye fire to fire and the back to back woni obi to ade wo dwam no akwaje banchi lagu na se no otwe customer how me see how would you for consent me matches would me say oh moya me twa so me sa bai fo mra line so me beti omoto ma me de akeka ma me de akeka me se mo mra line so na me nkyerekere abai fo mra line so mo mra uzo awa pese ohun se na abai fo ye ti omoto no so bra line so na fa comment bra bra line so na fa comment bra wa opese hu sa abayefo ye ti omto no bra la so for comment bra attention TV subscribe share ahivie kese na YouTube me se wa opese obi be da no be so se di for me die no mi se me ma kwada nufu no nu minufu no nu minufu ama me hu sane me ye jan kwasi asamo no odifo menye ready se mbetie nufu na obi abe no mo no odi ane se nufu na se engu nku ade ana se gina ho a se ye Bobby stand enega na men nyina se emrowafo nyina so nufu ye Bobby stand Brazil na ehu aman Brazil so do ya ade o so ane agi gojojo na o so ade gina ho na o so ade ho Brazil asake ye ma woda ye ma woda asasi so ade esi ye ma ni Brazil ye ma na award ye Brazil emeka me odi fo kwasatwi me cancel ma me nkata ho me se ye ma award a nipa ye adwuma pa wa asasi so ema mema ni age ema mema timi etwie sika omo na nwene ho no ye Brazil se nufu na emre po se den ya Brazil betima ma na hepo na ebegina so kran bonse ma Brazil fa comment bra yem fa ma Brazil
ansa be ma ne ko bie so na o se nufu na adwo o mie so hu da se breja na ma ne gire ho aya akono nka do data behwe wo hemno wo nka do data behwe se oba na pompi nufu na nka behwe nti ye ma word yi Ghana for ma nyina president odi fo akwese ntwi me trase ya me kanse ma wo na ma kire ne ase me pa che obi amfa ni sika ne enko bobo anu fa ma Brazil fo ye ma Brazil award wa yade nenso obeda be so no dan no obi num onufu ade be kire mu ye wo ya me pa che team kope akọ dami na pe obrani atuata no kabom me pa che kasa asasene abo no kan na onufu no pagya na kakra Brazil anase fa hye ho ni obenu onufu no me pa che ebe ye poison se ye wo saa me pa che enya current kakra mbetwi o de yare atu onufu enti nyame ye wono na be ware na onye mpe akwara nse ni tie ye kenne ya na ni tie ase paya fa comment bra odi fa kwese nti metrase na asem kwana ba ba eguma ni sa bien se ka abaifo mpe baifo hu se wo yusu bia wo ye threat man ba bia wo te kura wontam na wo chiaw si edi asem kese baba orofo me simi di prophet Eric kwese ntwi dodo na nim say spiritual controller the spiritual seer etrasia na adwen papa na me deba me kire ti obi si me da na dwoa na bibi na me chen danso me da na dwoa na bibi ni na me fie me pacho eye ti odi fo kwese ntwi obi so fu di oba wo mprichi ana me pacho preaching no kwa so dada wo so fu di bi be ma wo nyim preaching na be sakra wo na mo nyame di atom me se me famra na wo jare ye no esum firi ho nko wo nsam na ye tuatue mu ntia ma oni kura anye so ba kwa so me pacho so wo nsam tuatue na ba kwa so na se wo ni ska wo ni kura anye so ba kwa so no wo di asore no me che so fo no ne di san so fo ye bisu he an ko pepra tetia fa obrani